you go to Kuacham or work on the good to Quasam come and no say a wasam. And no say a wasam. Who would I said that I will call a do that to me? The first for 3 minutes so. You go till so. For my pampacho. Ate. Then uncle, I get you come in and meet you to me. Why? Ate. When you do Chilimu Damitano, so why you're wagging a show with Quadrato, Marco Kumia, Uncle Motu or Moto. Where would you know? Where would you know? We didn't hurt now, you know, if I saw Ben or some cuckoo, we cook my day. Well, you are way in case who can know a chairman to come. Now, would you know, we do just a drew crema. Now it's me fine. I make a cook for 3 minutes. When you call, shall we call you that? None of the patriarch. We quote Trison Pampacho. What call you to be in Chiawada? No, one some. One time at a chow. I know, also, I know, ne. I know, ne. No, China. For both what I'm going to quit, I believe, you know, cut on a hen and cow. Bay fool. A hen and cow. And I will go, dear Gaman. Hey, what can you do? So, oh, I said, oh, quite do that you oh, car bottom to a week. It's a pump patcho. When you call a pabin, you have both. Welcome, oh, Chaco, and Chiawara. Oh, Colonel, I don't know Chiaoka. We have been Chawaka, when we are. And Chiawa, we did it to Yeah. I decide. And I'm not on the way, and I'll say, let me be so we need to do as a market say. Ukroma, Nibwood was some lady and same pea. I did. It's say, oh, where? They say, assembly or potia. Mamma, for me, no person be the way on bedanity. Mamma can assembly train me say, and Namono so, and I'll pay Kuma, Wodu Mammy. Nasan Namne sooner. O pay Bama Wodu Mammy. Now, where some more can be before flush a whole man. I wasn't called Kamani Sippy. So, my bomber, one can't tell me. Miss me ready, Aquana. Ninjindi, son say, I will lay a qua a fancy one penny, not fancy one penny. Any jeer bang na kunyana wa walini. You cry boomabem. Boomabem. Let's say the walking. There's a mamma can tass and be the atro. Sir. Na didn't win so Timothy, sir. The John cram and see. Unim, the Macachon say, Woodin Yabutre. Mamma, dear, Samicasa on Hajina, Namibwa. Then so you no, so young but then would drop up 130, yet then you have winning snow. Mekai Bribi, Michia Mamino, I will quam. The Cobus and the board once, only board once a million of Cobusano. Messima, I mean, well, Mummy, a bemampo. Would you not so much when you so palm me say, I'm in a tremendous. And young one, do dear me, I don't know. If you went she me, my son would me bought a hand or boha. Then I'll be a weapon in tea, and me my friend high no cock. Do dear me, I don't know. That is the old canon. I am no correct house to move. Now, so say, what do dear, the honcho, or you'll be our bread and once here, or your bema on any tana. Saha waiting a wound for muda, 2 days after. Men funny mammy who before in the one you know, and time. What it? What your cobbler? Edia, you be shy near the commodity. And I don't count. My father. Yo. Afiadro. Hey. One year. Abaya, baby, I will san wachi da kofi. Na ba cho we hwan. Di pa me ya de. Fa ho. Adwena da utrim se ukopem wa no. Tuma bia ni ho a, obetimi aboa wa asase so. Tumi bia ni ho a obetimi aboa. Je baya san kofi. Yeah. Oh, my dog. Yeah, Mr. I feel you, Mr. Coffee.
Nobody had a boy, me what? Some me can want to one. Me so bia no betimi aboa wa asase so. Asase so nyina ya media. Nwam ha ugina ya media. Mine mo bia de mo wa eboa wo. Sai ko. Hey. Hey. Hey! Why? Hey! Ah! Oh! Offer. Efia. Offer. Efia. Offer. Efia. Offer. Efia asemme kasai. Offer. Masene sama no offer. Ohame pa offer me just say me daw me hu ne me nem. Just say me baby me hu mase sama. Offer say awoti hwe. Wona we ye pani ma de nyina ne ho. Ni obi a amekwa akọbọ na mane. Ti me banager. Ma bebo amane so wana mo bi obeti matu afa ho amame a. Offer me da me no. Ojina me so sa. Ni Efia. offer. Asemi a wo kreide. Ese de. Yema sumun na. Esa se bi graduate sampani se. Wa fasun edi. Na awusu nitia. Ni hweno de enkan. Bi ma kube wa mfase a. Entem mo wapampam. Ansa na obi bewu na ne saman ebegyina wo so no. Ne bia bibi ewo wo ne ntam. Efia. Sani awo kan se. Wa de nyina na me no. Unim se wo ye me de hye prekope. Enti mami. Wa se boni ben na wo de ye na ansa na okọ de sama ejire. Offer na me de boni be na me de ye no. Offer manya ne boni bia. Ede boni na me de ye no. Ah? Manya ne boni offer. Ena enframanfa yen so ahwede mu ye dede sa no. Bibi nka papa aden na eje krede sa. Na me de unim se mframa efa ehia mframa. Ba bia mframa mienu ehia no so ye jampantrudu. Eti mframa ne mframa de eje wo man konfo. Se nye wo man konfo de a ene na hwan. Efia no. Offer. Ene ko hu wo man konfo. Ono na obetimi aboa. Na me de eye manu a mani egusu hirete. Si huwe. Enti hu wo man konfo. No offer se me offer no na me hu no my comfort. Na say ne obetimi atu ho na mo aboa me. Me offer no. Ah? Efia no. Sebi kokromoti nko amopo ema na enye yi. Eye dan ya obe hia kirekire kwan so mo a. Nti wo de se waka wasi ni bibi eni wo so. Wo fa ne de wo de ya ne bibi wo me ho. De no wo a me ne bibi ba be di me ho. Ne bibi eni me ho fa. Na oban so a asembe no wo de nam.
On cash no one so gyina me so saa. On kasa. Ojina osisi. Ai. Ya ohwe wani. Na ko hwe me he ofa me de agya nsema bisa me so de. No. We de gi o my konfo. Enye saa pa dia. Aha. Ana Muntoso, ode so wani befra. Nya saa dia nka ode muntoso wani a oda ho anu ani kija. Enti ni yenko hunu o my konfo. Why? Fa ode mate. Ami abodom. Asemu ameka no emani brisem. Ami abodom. One me maame ku ndia na se hono. Wo ka kire me maame se. We bonyini. Me sumo adwene mu no. Minim se me maame no. Obi oye bonyini de si den no owo me. Moche. Ayati. Anti wa chibire me no. Na mu wa ha no mu amaje me no. Na me ni o me de be de mbeto so na me bisa we. Okay. Weba. Weba. Mami. Ya jo. Ale. Ami abodom. Me kwa yo me hu ya ba. Okay. Ami abodom. Asema me kan entina. We maka wo yana. Dabi. Mami na dai. Ayo ya na ma. Ogu me hu anu mu. Enti ye ntwen. Ana mun ka mi ta mu ci na me ma ya. Mun ka mi. Mami abodom. Na do ya sace da. Kuma. Asam no ne ko bi mana. Boss wa pe o se ye maka. Ana sen. Min chase na se. So si ntwen si etia. Na obebe bi mde. Na de o efa na okoda. Na ko mi so beba. Na ni enko jane, so se ye maka. Anko mo se ya na wa adwene de mu de. Panimu de anti se e ko bia so. Asem wo di asem wo di agro. Ka se areho. Ya me nya sa de no. Obi ani bi se mu di agro. Na sa me me nwa. Obi a me mani fu ye nyina me ni se wo ma me na wo ne ti. Odi se ko ba se odi o pese okọ me de metwe no. Asem ne da wo sa nya asem keto awo. Enya asem keto wo se me ma me ye bisa ye wonti me nya se bi nya asem bia anka. Ono so me bisa no a waso se na ye maka no. Wo fa kwa dwindwini mu yi. Nipa nya nkola sa wo. Asa wo de wo fa ne tra sa no. Wo ka se ye tra ho. Me nyi ni set sa. Un se wo pun si abufu ba obi e kan de. Enti me gidi se abufu ne ma wo de kan sa. Onti na me afa na go na so no. So kwa ba ye ntwe ne. Sa afa na wa bi na ba fie. Ye ntwe no. Si etia. Wait. Hey. Nasembe. Me so dai no o probi na free dua so beti ato me so. Mama, aden. Anko wo ka me. Na wo tu akoma ofiasa. Yeso. Eti mi ka se bibi kura na eyew. O pro waso na e o pro ati ato so. Aka ke to me na o ka me. O ka me so ankenye. Di pa na hawo poti an wuti mi kan kire me. Aden. Oh. Bodu. Bibi ade na ha me se. Ma no jan wo yobie nyina obi bia asesa. So bi se wa wonka. Aden. Mama wa hwia metu fie agya wo. Wa hwia metu fie akope ba bia tira wo. Na akota. Na de wo yi de me yam hyehye me. De bi me se bi eye daye na maso. Enti maso daye na aboa ne be ka me na ma me ntia tie. Aka mate. Open fifi musa. Bibi apa so fifi mu na woti. Adan. Bibi ana ya kam yete. Oh. Kuma. What? So the name is Corey Minia. And some very good cocoa me ho dwa. Wo pe bia ko bo ho dwa. Ewe. Nya ko ye bembe me ha bia. Wo du pa se me na wo kai. Ma me ka sam cho ewiase won. So won sachi be ye wo da nje so won saye mo. Eto de bia won sachi timi ye wo de. Eto de bia se nkwa na tene fa won sachi na wo tafia. Etimi ye wo de. Ewum sa de. Na de wo ka me nti ase de na si ya wo ka so fia. Nya ma ekoso fie ni me dwene wo amenti ase. Ma me oda na o tietem. Kekam tietem wo be kono na hwe nye no. Wa yesa menti ase. Menti ase bibisa no so a wontimi nka asem bia nkyerem.
so no one he ma meka some chiro onso de bia meka che so wo ye bema sa semba dina se bema onso de bia mtu so afu we bema de se wontimi anyina bra ano odene a onye bema o obema ye no kra mi peye nti dinem o ma mi tete mu yi so wan kasa kra woni ma de kro in ma de kro koma bisa no so a ontimi nka hwe enso no aso nim de wo enso ontimi nka hwe me bisa no a na ekura bi na we na ma me ti wo ye di ya semo bodu ma men ka sam chiro ebi asem no mu anya ye honam enim de ekoso honhom ebia na ho ma me no e wodi wo hu nti a eye ne sa menum ye no ye hu sebe ya yenko ma konfo ne ko na mane ebia na hinta se bi wo ho be ka kire na ma konfo de radio simu se na so mo ne hu mu ne ma do ma me ye enye sese enya de emujo enya de a edafo obetumi akabibia kire sa na me ka kire tu fa yenko ma konfo na ye ne nkoka ho atam na ye hwemu wa ya wo de be ma ye ne hwe de waka mate unse me de na me hu ne se bia sa de kro no onimu na me bono anko be ka kire me oh dabi so ma bono a on kan kire on kan kire say you kudu o ma konfo aso ya me gidi pa se ni nyina to betwa nti na me nya adwene yemfa no ko de waka mate na me dwene ho why mate da so so me da so wate mase Nana Pamomo Atukasia me dey na mo say wona honam dienti ena wodi adu ha ana bibi na epam wo ana we dey wadaro ma mesra kasa kaka nko therefore emme kaka ni me maame ni yo bia ni ye bi asesa e ofie mama me damina me tete na sebe oso na kromo ye nyina ye down correct bibi bi obi so a oso na eba yenya eno anu ye correct me maame eda ho a na otietim se bibi ye no so makono na hwe ye no ewia anopa awomache akoso sa bibisa no a ontimi nka sempa pa bi ankyere me ama atumi am hihye na me se me batumi wura ho na ma baba bisa ana se ma bo mane sempo bibi wo ho no mo a obitimi aye na ye hu ade kopote ha me maame a eno ani me nante se oda wo Nana Pamomo se na wodi siesie no ewe haize ewe haize Merisi penisi ni godwane ni bi odai Nana mo se men so say ehye ne hawuni a wotiatem e twedwadwo e dwendwada no ono kasa nim ne ntia so posu no mu a ana posa do no mu a na otiri kankan ono wana nim de ha no eti busa no no si bi nchito therefore we dey me se kasa o se dey okay ma bisa no bono a ontimi ka bi baba bi ankyere me ena di me duru he be de she obi no do e ma yafo posu no mu a otiri kankan bi se posu no musu no e kɔre pressa posa no wan si bi ankyere wa anto da ngoto ne honto da no ma ka choro ewe haize therefore we dey share waka mate sebe ana no mutu nyina wo ne kure waka ne se ya osa bo me maame e bia na se de ho kan watimi ase bibia kire pia oda wo ma me da wase na mase ko na mo kan ho no mo hyew den wonim ne wochi mo ta wachi abibia
That's wonderful. Asikasia, obi atu wo sabe nom. Na na pa babo, wonyankwa. Ewe. Haize. Ewe. Haize. Ewe. Haize. Why? Hey. Mami. Mami, ade. Wait. Uja wewe. Ufa okonu wana. Me mami. Efi ade o ya no obedi cha wo so mami gidachi. Na wo give na wo tim. Mabodam agimi kura. Mami ni tifi a odi ano no. Say ya. Nti obedi na cha wo di nachi. What are them? So they me say di nachi ko chi so mami no. Ko. Why? Aha, ko. Mami, we nyina. Ko. Mami, what do you want to be? Ago. Hey, anyway. Friend, mommy. Wada. Yeah. Wada. Oh. Pima ya wai, ni yebedi nkomo, yebedi mpeni nkomo. Odum. Kofi enu do fa kwaje nkomo abira. Yemfa nkwa butua. Cheme nkomo acha won mbi nkwa butua. Ya bodom. Ago. Me say. Me ni abere ne papa me renso ako. Ado. Sisi. Sama ye ha me. Yesim fesika kokko e mabuadu. Sisi. Edi na me ye sisi. Sama ita na tata me. Me da me no. Me ti wa woni me da woni me didi kura duane hye me no mukura woni. Sisi neja. Nti me do amenyanda. Janji na cheche. Oba gebiri wani mu abira wo ho asia ma me na ati wani mu. Ka ne cha wo ba ya. Wa poso wani mu se ayi okra ni wura ni hoyi. Ka wuti we ka ba ya. Ka ba bida wo ho asisa. Fama no e. Chama ele awa nya wodia. Ana dia manu e. Na enya wa tumudue. Ya bodom. Edi acho. E wo he na me fama no. Enya me no nyina ne ko bosum yi ho ma. Wo krampo na wo kira me bosum yi ho. Me ti we me ko bosum so da. Na acha me he wo so he. Na do wo tu we boni agudi ebi ne bosum fi a wo bekodo. Ya bodom. Ya bodom. Ni pakoda we kodo. Ni pakoda wo tu ko. Bosum fi na nti me nkora. Wo tu fi na nti me nkora. Ya bodom. Edi acho. Wo de wo ankasa hwe bretentia me no nante ye. Akobosom so da. Enya ona akire me kwan. Kuda wana nko wanka kawanya mane. Ya bodom. Edi acho. Sa na wo ka kire me. Edi. Adwempa ni wutiri mu sa. Me de chaw. Wo kuda wetimi ya. Edi ogutu da. Kuda. Utiri kuoka. Ada yo baba bulo mi mama. Me nkwa. Me adwa. Ya bodom. Edi acho. Wa bo me nkwa. Ya bodom. Wo se de wo nko. Na wo do wo be tibiri me tibi fia wo ba be tibiri mi ade. Ana mta wo nta tutu twa mi nti. Adwa. Utiri chapata. Adwa me do ka chai. Oba ya na wo be tibiri me. Ba ya ba le bai. Ma ya ba le ba mu fru fia ba na wo ba bodo mi. Ya ba. Utiri ta eno fo fia ge. Ya bodom. Mesu. What? What do you want? Ya bodom. Wo be kwa na sa wo nko. Me dwena ho. Wo be kwa na sa wo. Me dwena ho. Me se wo be kwa na sa wo. Ya ba kwa.
Adan. Woyɛ busia. Na ya busiani. Na ya busiani. Na ya busiani. Wancho. Twanko abeti madada mo ha. Na sama. Ananum sama fo mo nya no mama. Yabodom. Mo nya no. Me se da. Da be na wo ne me bɛkɔ. Aye Wo for. de me bɛkɔ bosom ho da be. Jame mo. Wala. Me se wo de me bɛkɔ da be. Ochino. Ah? Ochino yan Nananum ntiaka. Ɔkyena me ba. Dieni Na wakwa de ma yewi kwa de yemu ketwa. Se me ba na se wamfa me ankwa de ma yewi eyemu ketwa. Gu nchamanfo na sibiri. Wo anadwe wonna. Wampemu dua no mama. Anadwe wonna wo. Nananum ntia oka. Adieni na baya wo. Wo kuntina akum. Wo kunu. Ba fuo. Wo bayi.